fidua owu wom no kura no dan kura owu wom no se ombe fa ne firi mu kɔ na se kire ko wura ma wo hu se dan ne mu ayedu na ebimuye no kura ne nyamianim de ebimuye me say me family de anya example oba bia na me kope no wampene wo hwa ne to awo oh asem no akobozue kai na nim nie oba ne de ohwe na oba obibia bi ai no obeto me na me hu ne menye no di he ni si na me kwa abonten ko bo me colleague ba kwa amane sesei na esi na obizam so we na me se oda ho on se twen me na me ba ani enyina ekoto mfia ani e ba ya bo ne papa bano meso me bad na naji mbache so ho ye nana nyankopon adom yo mbache na naji adwuma be na aye oh adwuma me ye emu ho adwuma na me mekire mu a meka ne se me deda mu na me saye mochire adwuma bacho ma microphone no enko anu yie pa ne ne ya no aben ho amaye ye betin se o deda mu mbache an sebe emu no ne twipa eyefunu mbacha ena osai eye mochire adwuma mbacha ya titin sempi a efa mochire ene emu a ye deda ho na bia nen komore yentimi nwie ye beto aso akire opani okọ sa adwuma no mu no eden na wahunu a obeka mama nsan ye de atu ye homfo opanyi kese me de wase akwanya wa mame ne de no kre adwuma me wura mu no me kire ne se ewufie ametim me nana anom nana eye eye awonto ato aso ene dafie na je se eye busua japade sa na me kire ade dafie na ye emu no anase efunu na me nana no mo deda sa na eba ya beto yen so de ewu yeto mu no school no ye ntumi antoa so enkudura chiri ba ye de ehu gym no so nyame adom ti age ye aboa ye pa e de adu mpempen so bi a sa cases we na ba ya na du ba bi a si ya na ehu adi se dwumadie se ni edi a dodo na ehu age si dan ehu adi ansa sa no ma hu se dwumadie se eni me pa cho sa dwumayi a wodie e ma apel ono kra ne nyame adwuma de die me kase mampe ya na meboa mape mu mape pa monso pe ma oh mape ne de ye be fa ne se eye akwess sebi yenuanum nevifu ana se obeka che se no magi no magi agura yenyina edi openi mochire adwuma yesi ehu pa no kra be no oh menu aye no kra mochire adwuma ehu pa se no kra ni nyame ni adwuma no woni ani ana se woni obi a obo ochidoma na ado hu koshima ehu ehu pa adintra die nti a mekire sa na se me de me ko wura mu no me sha ase no na menim ehu adwuma no se ne etie ban panimfo betetew de wa fantitiem kopem se obebe ne ho ehu se ye de obi funu munura na oh dabi omunjwa yenuru by akokodura ewo mu no emu no sunsun bia ne de taachiri omodo be fantitiem mo se se de emu bi beto wa se de be ya bibisi wo ho no ma instant wo no ma unwane anase hu bia mo na ya na bibisi wo oh bibi esi wo ho ye de emu no be wura dem wo ne beto wa edem ho yedu at once edem ho yedu pa ma hu se edem ho yedu na emu no yesu obi wa de ne ko hye asukotwe adaka no mu a ebi ade ne butu ade e be che be ko no adan no dai ya no kure be no no kure wa hu bi sada ma hu bi pa chichiri mu ye de sabi konfo bi breme na konfo no
eba emra ne entity ya atete enti eba de wo se ye bi ye ye de ne kwato ho no edura na dua nkwa odi uti no obe ye de saa o fridge ni inside ube bie pono na akohwe no din no da ho no ma se ne obeto no na ekoso ama me report ma me panyini but still me pacho kafra mami so asmansa matese me mochire me ntanko first de na metwi taxi de biam tibi ko 11 matese de mu bremu kafra bia mutim paapai eyi ne ma bi ewonu mu obepro efrim mo fanche me ne ketre manom ne naninum ne ade me de minim de kan ya kan matese man kan yi nso na ade achemi na nipa sabio yayi ne niem nyina no otimi ye dede oh sabi na me di kan se akoye sunsum ade na se adwuma no se wo anya chitafo na se wommene wa ana wonni bibia bon ho ban a dene se odu hu bewrem because obaye no wakoye komfo ni nti oniema no ode ye adwuma no ne mfiri ne ho ne mfiri no nti kwen obefa so obekere se still tumi won ho bia no obekere nti seme ya yetete me no ene se ne misi nim nantie wo mu no mensuro hwe ma mohu ba me nua no mo betumi di utu no omba no so mu beyim mama kofia me ka twom se na esi nti mu so ya no ma ya hwe se de be ya mu fa mu nsan ko ya na se mu nkaka bibia nkyere no aroka bibi kye no be re se ni tumi na woni mu na kontro di se ba na se wo fum na ne ho odin sene wa de ope na ode beyo sa ne ho odin sene wa sunsum na etana chi no de ne sene wa de ope na ode beyo utu esa asa wo mfi susa enti sabio me mitu amafu doso yi me kwa betima me ho adwuma sa me wu ana me ngunhwe opanye kase ya adwuma na ye no nimdie eni adwen de nyankopon de amaye no wa kire ye se nimdie no de amaye adwene no so wo mu nti yenka ne mienu mom ne mfanye biribi ti ne mpanimfo be fa wo no ya kotetew me se ne wotie bia opaye kase ye se den metumi aye ho adwuma me nko metumi atamo de wa kwhye fridge abro bi anka me ho nko me nko sabe obi wu anu ajeja no humu even akwala kra emu odupa mle bi meso abi me amete nka paase modu na panimu nso oso yenka ye hwese ye nua no mai bi obu a wadidi pa ye kese kama na basa kra anya agro nko utimi me pacho me nko metimi yenti a me kyeresa no nimdie na ba se ba se oso a structure na da so no e ba na ye koyi utu environment room ye ye ho adwuma wi a ye do to structure so ni e pin akọ free side o number na ye de be ma no e kwen ye be fa so di ahyem no nimdie na kire se wo nimdie no se wo be ye adwuma no ko se ba ye de mu na be che wo nsa na se wan hwe so yi na se ya abusuafo no ba na se mba be yi amu na emrama kwan se okwahye wana se wo empanifo bi anim no wode wokọ kire se wase na amu akanfo ye ha no emu no sabi ye sososo eno ne ye de pay ade ti ye ha no ehie pa ba kurobi su no emu no mo mfa nya hwe ya hana ye sososo mpacha ha de emu ne de ye japade eti wo night a onko na o me pacha me nko na me ya na tiwasum enne se bia emu no bi kasa sabi kasa no emba kasa wo bete akwese obi wo ye sabi ebia wo katwi nko a no bi nso ka anwona na wonte ne kasa no obawura agum saa wonte onte obi a upie ho no ma se bia onim se ohwe nanim a obete kasa na se obehu bibi no aye din won kasa bi saa nso ne adwuma na te enipa no be ye dede saa obi a sunsum na da din ba wo twe ho anu ahya ase ewo mo kire ho ai daytime no onye dede anadwo no ye nanim eno no mo hwe niema mu no de na de saa de ne ba ya hwe niema mu no eye akom no
awoye no motia ne nneema na wode ye no eno e kire se onya obi ane ne nante kosi se tumi na na se be etwisu bi fufuro se nipa aso masi na me de ne benante no ansa no wafiri no so akọ nya saade a nti enkosi se yemeyi nipa ne mfiri mo kire ho no enko no ne watwisu obi dada na mpacho enipa ewu a brebe enna say busume say na otwe say ansa na ne kra no yesi nipa ewu a na ne kra na matazi so brebe na kra na ko oye mo kire adwuma de bi a behunu opanye kase me de wase pa saade ewe no eta akoso ba na me pese me fifi mu kosi asie na nso me nyandu ba bi a me pese me duru no me gusu a me yen hwehwemu ko se nipa wu a me nim dia yesi ba bi a masu akoduru no eye nipa wu a nya ato ansena na ne honhom ne ko honhom ne ben ya na wunya atenka honhom ne ben fidua owuwom ne kura no edan kura owuwom no se ombe fa ne firi mu ko na se kire okowura mu a ohun se dan ne mu ayedu ohun se dan tina obi owu na se nkura ofie ana se obi nkura bi dadan ne mu a itimi ka se nkura ne nyina mfiri dan nim ana se mu mfiri dan nim be na nsa na wotwe na bia abosome kura omumu obi anko dan nim kosi se bia ombe twisu se empanimfo sei enko dan nim ne nuoma bia oboaboa no monkatakata so ye wie bebie so pato mutimewe na mono ena mono no ebi mutimewe ebi muntimenwe adentira mi amete ho edie mitumewe ami amete ho mitumewe first ne na mintimenwe adentira na mintimenwe first na mintimenwe no mochiri ho no ho na accident cases ne ba nipa na tete nti ene na mono ne nyina akoto na bontin nyina yepe senie nantwinam tie no saa na nipa ho na mutwa ho a saa na tie senie ntini wa aboa ho no saa nso na nipa ho the same thing ye wa aboa ho bia utwa unhu ne mu bia nipa ho the same thing na wo no nipa nam yewe nipa nam de no kura nyame anim no wa ba wi nipa nam de na ye beifo sao na ye beifo ya hwese bia edo bia ba uyi ne yam ne yam ne nwoli kama pa wasemu de ne yam ne yam bia esi so are papa me ye adwuma nyina no me yi ewie ye side gum okay se nipa ho akwa na me yi no me make sure se be de be me yi ne bia no me side be hyew sa ai ene esi eja otin de tiema sesi abetumi abo nipa mintumi mbo nipa minitumi babia wayi a wasade akohye ho pepepe ne de ye de nyankopon de adom ye ne se ye adwuma ni nyina nyankopon de ba wi ase adwuma nyina ye ne etwato ewu adwuma ye nyina etwato ye wu awie no ye ntimi nsa ma asase su ma ye hwe nti ye ne etwato tie de ne se ye behwe se ye de waba no wonsei okay so bin su timi sei de essay no aye atofuwo bi a wonti ase so bi wa kwhye no akonfo ye hu adi nansa bosome na wotwe wadi kan pro o baby o wansa no mode ne ba by abatu ye no ye hwe ma ne nsa ye kura ye be maintain no ma na gina yie kusi se na busuanfo beba be yi akọ nansa nkwankwa ya na aso mo gine mu pa ye de bi gina ho ne ye de nsu osuo bi ne ye de cigarette twa bia no na ye bi edi ntina na nipa akafra wo wutimi gina ho mo de ne mba bi gina joso wa ye obi ada odeda mu ede no mtimi gina ho obu anoti abobo ya so opanye kase me de wanu ase adwuma no se ne ye di kan se na me di kan ka sa kanfo ye ha no emu no enne ye de ye niema obi apeso gwa gini din enka na etete no me na nanam penso mani fiye ye ne ne ko na se ye kwade de obi a
first near the asawa nyina hye ne hunum na tetawo fitafita ni ahye ne socks ni ahye na tade no da wasa enso ne yadane yensa enye ne saa bi esi ye the asawa na asa kwatin hye ne hunum a ebe pia so akọ entetawo hu sebe ya ebe sizie bi asabi momfa ncheme bi obi didi anasa bi a moja fia na se bibia be pia ba moja susai bi ebe bia no sebe ya emfa MPA ni suoma omo behwe no ehu nti baabi ya kwan da bi esizi sebe ya MPA bonten Lawson FM wajuma na ehu no kra ni nyame na ehu pa na de na unyai papa na mdi kan ka se ewiase adwuma obi aye bia no sabi se enye nipakum ana se enye adwuma bia bro so ye bone kwan so bia na se ediska kakra ba won se mana se ya eye adwuma abai no hwem yie ana anya abai nsem oh nukra ni nyame anim de abai nsem ne de ye beka ne se sika ne de ba kura na enye ebia enye ni nyina ne betumi aba enye nyina ne betumi aba ba se de aban behwe ye me idio wase wodi ba enu edi adwuma ne provide bibia kama nemu de wa chire ne doso asma okay asa utimi enkansi biye mame bese ababi se modwuma na moye no sabio sabi mpredu asanse MPU a mo na mokra no mo na musiesie no se omampani wu a mo na musiesie no ho ohene kafra okwekura me ameti radio presenter me kwa mo na mbe modwuma no ase din mame tina bisa se aban hwemu yie pa papa aban ne me kaso onhwe ya na meboa ohwe yi sene bible kra kan wase obi abre so aba no ye hwe woni mfantua ne ka tie abre so aba no wo hwe ho no di atua ye ka na bi wo hanu ma ebeduru ba mpanimfo bi omodan no ebeduru zu meduru mo nsem efri aden die efri ba bi efri no na ya na meduru mo nsem ebi atime meduru no na ebi nyame ya adoma obi owo nche bi ache obibi mebi meduru kura no anya bi aye wade ansa na ba beduru nsem 96.3 ese wona nanom na ye adwuma no na papa nom ebe ye na onso be kire oba o me ba me kire no de nti ameka se me kire de me ametiwe ya de bi ameka se adwuma baako be ma de ni kwan so fa adwuma baako okay so o pese hu adwuma bia bi ye nti am me kire sa ne se onim ba bi a ho be kire so o de fa ha na anye ya betimi de ya fa ha ama na yi but mo adwuma mo kire adwuma no de ya na anye ni pa nyina ne tai kope mu kwai sa and all three letter application letter cause of page man ya fa and I say kwa be the first what ko wura mu sa seni adwuma bia wo koma etie no ye twere letter ko seni watu hu asi wo seni opese wo yini seni ebe ye nipa ne behu se wani abre se wan watu hu asi wo se opese wo ye no enu nti na ma otwere krata no edeko to mo so fawo no ma hwehwe wo honam nyina ahwe ho achi se bibi ne bia ni ho kwan pa so na wonam awoba nsa na ya de wa fantitiem ade wo fantitiem ne hu so wo akokoduro betumi aya ne amu akonya ne se bia kwa ha enna kakra pato wa wura mo kire dem amia ma light of at once pe oh esi anytime bi esi ya na esuru dabi dabi adwuma ya tetimu wo mu die me kata mani sie kura meda enka ne se first no ye kɔ mochiri ne yi na cases ne ba e ba to aso saa the last time me call duty na me colleagues na kan na ebi mu yare na every time say e wose me kam na me day and night saa akosi say o me recover no maba na wutimi ya adwuma saa na afi do time so obedidi kura no yise wotie mu no ho you say free gloves ma obi wa kura ho kura na onse si aduanim ho nyina e woso didi asa dia be ya adwuma etiefo ne ahwefo aha Lawson 96.3 FM
any Lawson TV and our and ye brain copa na me to ade kuma bia ba ma baby sa last question minim say wo trim say ofa no mi sa na we no mi sa me baby sa ma and na question when so am baby sa na ye de agugodro na busa ye de bempah nene sa vim ni baby she bia me penam de bisa owura kwa metanku me chiao why on the Celebrities wakata ni one Franco the hater say homo kata o mani fe omsuru yo sabre yan kona mkobisa question no 6.3 me kona makobisa ko san no obani unza manu mu woni ane bi hu ofe pa o ne no kre ya na mo pe o mu o no kre ni nyamianim die kanokre o no kre ni nyamianim die mi ade e ma no bebre betuye me mfanya hwe no kre ni ebi mu die omo badi utia obi an de obadi utia oye by eze di abefo eniema eje nyamiadum omo de aba nenti baby akamre so ti baby anam bia no yehu de oye bia yehu to bia na obetime di bone de asi enti akane no na cameras ne mama no na ozi hon oh ne ebi muye no kra ni nyamianim de ebi muye me say me family de anya example oba bia na me kope no wampene wo hwa ne to awo oh asem no akobozue kai na nim nie oba ne de ohwe na oba obi bia bi ai no obeto me na me hu ne menye no ei di hwe ni si ye na me kwa abonten ko bo me colleague ba kwa amane sesei ana esi na obi zam so we na me se oda ho o se twen me na me ba ana ye nyina ekoto mfia ana ye ba ya bo ne papa oh ya hwe no na sa obeti oh wonte kura na se wo ye me abonten no me so ma bo bi ahim na da ko po ba no ampena me de ne se me pepe wo no anka wa ampena enyeme jame na me ko odidi watem wato me ho papa na onimadwuma wo ye onimadwuma me ka madam ne kura manu ansi o kama me fa de aka nso so oh na nko ye me preko oh manu ansi wato me ho papa to ono so beto me de me so man fa nche no me so me hwe no ye nyina dodo me so me hwe no o de bone twa bone ka oh mi ade de bia me ka se kama na wasa asisu no ewo ho nyankopon ye bone na yedi no enu anu osa hwe so sa tue ka wasa asi ya so wonya mfa ye nkosoro nsa na watue ka asasi ya enyina ebeje akatua etimi se me yasantro ni me pass bi to so ne ka no radio so ma ho bo adasa ye de mbeto a obegwame onu kure ne nyamianim de me ade minim bone a ye de che ba se me amete hoyi wafom me no abeto me a me mfa nchew me de no tina me na asma o katu mitrim o se wo asase isu no woni bibia bo wachi doma kopebi obi ani baby o na ma wo ba timi wa bato me nkwa de me so me mfa nchew so onya me first no wa mfa nche me timi so manya one ya me so me mfa nchew na ni se nyankopon bebu aten oh atan de nyankopon de e de a because mitia me na nanom pen so ne e ka se Yesu beba ye de Yesu beba ye nyina ye nyini ko oh my ye bewo ye bewu akọ Yesu beba ye se minim se mi wu akọ yi mesa babiem de a minim nti me de abato me nko ade meye question etwa to na me po chena beto aso na secret o chena de secret ankasa ewo omodwumam ade nipa ofiri mu a hidden secrets ahodo bi ewo mu no ya san de abramo pacho obawu a ya na ebon dem onokre ne nyamianim ni me ade me hu bi anase
man ni say you buy nipa ho akwa no obi awu fufura wo mre by the moment I would aduro sini so na so sha say wo ye ne ho adwuma within 15 to 20 minutes baby a sha say etuatua 96.0 ne hunu mu bon nyina no ebe ka amoamoa ne ntini mu sei no ntokuro nya ebe ka amoamoa na yen ketenkete ataretare ho akwan bi ye ne ho bi nsuo bi a anko bi mafo openi ye das so ni atwe komo nso me das pa we intelligent pa senka ka se tokuro da omo ka be kire me ne pa but nyame nhira se me fidie na anyi wo be das but wadaruma ye de mba ho amome we dey amakai me makonta na ye nyina afre no fa amna ka ho ye fre no fa tabi o kofiase na otwabe na ja waja soso ba ko kotia ni ulma ba ko duru anu tunufo ayensa de nye bible say ye num sa enum de ade ulma duru kotia anu atensa nanum nipa obetufu no ena ohene tabi nso no obema area ho samre committee ni ade ba so ye rofo be keu pa nti ulma ne tensare